Genesis ti aduasamienu. Na Jacob si ne kwan so, na Nyankopɔn abɔfo behyia no. Na Jacob hunu wɔn no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn asafo nie. Na ɔtoo hɔ din Mahanaim. Na Jacob tu abɔfo di n'anim kɔɔ ne nua Esau nkyɛn, siɛ asase so wɔ Edom wuram. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ monka nkyerɛ me wura Esau ne sɛ, wakoa Jacob se, mekɔtena Laban nkyɛn na ɛhɔ na mewɔ de abeduru sɛsɛ, na manya anantwie ne mfunumu, nwan ne nkoa ne mfenaa, na masoma sɛ ɔmɛka nkyerɛ me wura na manya w'anim adom. Na abɔfoɔ no sane baa Jacob nkyɛn bɛkaa sɛ, Yakɔ wo nua Esau nkyɛn, na wɔno nso ne mmarima ha na reba behyia wo. Ɛna Jacob suro sɛ, na ne ho yeraa no, na obu nkurɔfo a wɔwɔ ne nkyɛn ne nnwan ne anantwie ne yoma no mu akuro mmienu kaa sɛ, sɛ Esau ba kuro baako so beku wɔn a, ekuo a ɛbɛka no benya kwan adwane. Na Jacob kaa sɛ, Mɛgya Abraham Nyankopɔn ne mɛgya Isak Nyankopɔn, Awurade a wosii me sɛ, san kɔ w'asase so ne w'abusua mu na mɛyɛ wo yie no, w'adɔyɛ ne wo nokware a wode akyerɛ w'akoa yi mu biara nsɛme. Efiri sɛ mede me poma na metwaa Yordan yi, na afei mayɛ akuro mmienu. Mesrɛ wo yi me firi me nua nsɛm, Esau nsɛm, efiri sɛ mesuro no sɛ ɔbɛba abeku me, ɛnanom ne wɔn mma nyinaa. Wo na wokaa sɛ yie na mɛyɛ wo, na mɛma w'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea a dodoɔ nti ontumi nkan. Na ɔtenaa hɔ anadwo no, na oyi deɛ ɛwɔ ne nsɛm bi sɛ ɔde rekɔkyɛ ne nua Esau. Mmirekyi bereɛ 200 ne mpapo 20, nnwammereɛ 200 ne adwennini 20, yoma a wɔma nufoɔ ne wɔn mma 30, anantwibereɛ 40 ne anantwinini 10, mfunumu bereɛ 20 ne mfunumu anini 10. Na ɔde hyɛ ne nkoa nsa akuakuo, na ɔka kyerɛ ne nkoa no sɛ, monsin ni manim na moma kuro ne kuro ntam ntwe. Na ɔhyɛ deɛ odi kan no sɛ, sɛ me nua Esau behyia wo, na obisa wo sɛ, hwan nipa ne wo, na ɛhe na worekorɔ, na yɛnum a edi w'anim yɛ hwan deɛ a, ka kyerɛ no sɛ, wakoa Jacob dia, ɛyɛ ayɛyɛde a wasoma de rebrɛ me wura Esau, na hwɛ, ɔno nso wɔ yɛn akyi. Na ɔhyɛ deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne wɔn a wodi mmuakuo no akyiri nyinaa nso sɛ, sɛ mokohu Esau a, monka asɛm yi nkyerɛ no, na monka nsi so sɛ, hwɛ wakoa Jacob wɔ yɛn akyi. Na ɔse, mede ayɛyɛde a edi m'anim yi merekɔpata no, ansa na mahu n'anim, ebi a ɔbɛhwɛ m'anim. Na ayɛyɛdeɛ no sene dii n'anim, na ɔno deɛ ɔtenaa nsraban no mu anadwo no. Na anadwo no ɔsɔree, na ɔfaa ne yerenom 2 ne ne mmaawa 2 no ne ne mma 12 no de wɔn kotwaa Yabok asutwareɛ. Na ɔde wɔn twaa asubɔntene no, na ɔmaa deɛ ɔwɔ nyinaa twae. Na ɛkaa Jacob nko, na ɔbarima bi ne no bɛtentam koduru adekyeɛ. Na ohunu sɛ ontumi no, ɔkaa n'asene tokuro mu. Na Jacob dwonku hwanee tentam a ɔne no tentam yɛ no mu. Na ɔse, Mami nkɔ na adeɛ reti. Na ɔse, merema wo nkɔ gye sɛ wohyira me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo din de sɛn? Na ɔse, Jacob. Na ɔkaa sɛ, Ɔremfrɛ wo din Jacob bio, na ɔbɛfrɛ no Israel. Aseɛ ne Nyankopɔn kofo ni. Efiri sɛ, wo ne Onyankopɔn ne nipa ako, na woatumi. Na Jacob bisaa no sɛ, mesrɛ wo kyerɛ me wo din. Na ɔse, Adɛn nti na worebisa me din? Na ohyiraa no wɔ hɔ. Na Jacob too ɛhɔ din Peniel, aseɛ ne Nyankopɔn anim, efiri sɛ ɔse, me ne Onyankopɔn adi nhuranimu, nso me kra anya nkwa. Na otwaa mu wɔ Peniel no, na owia piee no, na ohwan dwonkuo. Enti Israelfoɔ ni ntina a ɛwɔ asene mu akwaa tokuro mu no de beduru nnɛ. Efiri sɛ ɔkaa Jacob dwonkuo tokuro mu, na asene mu ntini no so.